93.3. Achimabo, the best in the East. Asidakasi Kofi Joseph Ejiri AJ Ben Maki Anna Anopeni ya se wamo amaye unu de ekoso ewa gudie mu yada susin konya so o she atra Mache any jumedi so ya to Anti obetumi enso o text message no dia ba obetumi da 053389 05 I would be fine. September 2024 Eda ukuyada Wamuni Oba sum yesemra shebe enne mama meni mengwa na tree crop see you unmatchable
And then you know, ain't he yama for yenim se media ogusua de bi som oman ye ka chiro ba de na ekosua na oma tene yeyi wa enti achimoda na useke se kofi bla ko susu enti no mu di ma wodani nyina on behalf Anthony Super mo nyoma bia badie emano enye very successful. Okay, that's right. Hey. Nah, on Facebook, no teacher. Why report to her? No, sir. One me say the dumb report to the agenda na shas you do. Now we do advisor, sir. Advisor, sir, no pay. Oh my yache, ya jene so. The GDS say be say asifo nyina ho ye anope yo na abisuafo NDC fo asesai ni a NDC fo asesai amu chese nyankopon ya on September 17th 2024 and you said no more bad amu chese abam abedwaku amusha abatu adwumadie no eso electoral commission amanwu send adwumadie na wodie no enenam ne kwan so etu amu nse da ngie electoral commission no endi Ghana so de obi ya yesi wa mamra sawo ni pa no etu NDC fo kire mu se NDC fo nya o ye che etu amu ko je electoral commission atra ye ho moso sa oh okay basania Charlotte say ni o no mu nyini ni na so wono ana amudi enti NDC fuade o ya to nko adia montana wa na mondi isi edaje pa na ngwa ya dia wa Sandra
frame here what is na point for you no about for and grant the it's your more easy electoral commission says I now but up to now, to my best knowledge, you know, yes, yes, you say member of like my mate, you say, you know, yeah, where's he from? I was he from two young contested beam. I will draw. Enti ebi mi busa se ne ko obeko well ya wa twen ma ye twen ye hwe ba bia eno so kwa akwie wa mama ni manwa se na Miriam, Mamo, up him short. Omunya said, yes, Indian, Nina, yes, surely Jim Fitamunia, the Adeno, Omunya sans some Kikano, no Munya, no, maybe at Tesano, no Munja electoral commission in me. Now, so I'm come and tell me, you'll be a better fine. Hey, there be an 11 for him. So, yes, I can't have from you know, of course, 13 from baby. It's an and I say, oh, she branding young show yet. I would the kind war as and DBA and no just where the bimo and to a more medical do the corner. A one more. So all my thanks and praises minimum is changing my life, is giving me victory. When I'm in trouble, you come and set me free. So I will give you thanks and praise. I serve a living God, I serve a mighty God. Okay, to my member no emfa emma na afei jumadi aka no so entroa osom no so kama Wodachinti. okay Wodachinti. all right odachinti no enne machi bedwakuo ese don't lie to people who trust you. Don't lie to people who trust you. Enkrofo die no emfa ho ene asam no said yesibetie emfa uye esibi kofa ye eyemfom so na abakra kamu no kra no efa kire won sanse so obi agiwudi a ye na obi agiwudi a ewo se hunu se ya ade a emu eduru sanse na wiase ewo no enya nipa nyina
ana wamutimi adwo mu nnua nipa no mu edie ai anya nipa nyina enti se obi dia ye de besi bia etensa dia kora na kamu no kora kire no adwuma na wo mu no na sika kakra bi bedi wo nsam so adwuma ni sika na oye si afra wa kwa se wo twen aya kam no kore no we die me gitum ahunfom so na baaye so ahu no wakamu no kore no ba se wo ye wadwen se wo ne be kwa wadere no wo ko twa ntora wan hwe be wi akire no na gidie no atoba ha ekoba ne san so a e ma onyoma gbe enti adie bi a woye bia enkrofo a won agye wudie no se wo ka asam no sede tie wakopu so batanya ba ne sanfom so ba gitum kanekore no ye kanekore no na se de minim ni se eyampa waba ma pen pharmacy bre ye se waka no kuro ni nti no anya die so obeyi mu da nipa bia ni wonu ma obeya mfomso na abejo mfomso atum na mpo asandi bia kora no wo ye mfomso na wo gitum na wo kwa ewo na sedi nka ye be twu de mu odin no ye otemu afori timi hwa so se se wa gye mfomso na tum nti no na ka me ma bere sei ananka asotwe we na mede mawo na so mateso enti emfa ho ane nsamoni na wadie nsa de so efa de hie obeka nokre kanokre krofo magye wadie no eya mendi tro fa nkyere won menni tro fa nkyere nti hyane so oda chinti ye don't lie kafra don't lie to people who trust you don't and never sanse eya din se na wiase e wodo bi baji wadi baji wadi ya mpempi ubeti obi nipa smas wa ye nko ade anko beka nokore on na ye nko ade obeka nokore enye wadwi so se nipa ni jiwudi enti no ade no na wa ye krampo na wo betwa tro because ye baji wadi kakran no fa kire na enu anu no afu obehu ni se wo ye atrofo nyina tutumfo enti no nipa won ma jiwadi wa abrabo imo no ya mfa nsam nsie won katakata nyoma so kanokore no se de be ya wo kina bi wani mu nkogu ase because so fa kire bi krampa na enokore se ensam a waka nyina na se asuban wada na di nyina no ama na jiwadi ni nyina ya nokore but ba ku pe we ya wadi so at times one ade bi won ma wo ya o kan class dem ko kan kura se onyimi ni o se kra no behu mafa eya na sa adwene ba uchim but sa adwene ya adwenfo se bi adwen a emmoaw se obedi tro ne ne acha ye yesi enchancha wa na afi obo se so abi esu bia afei dia waye ni nyina no kura wadi ama ni nyina no bedane atrosem de ma no bedane atrosem de ma no ti krofo a wonu magye adi ewe ya bra bomu no ye hunu se abra ni abra no nyina no ye beka no kure ye edi a kire won esan woda chinti okay enti woda chinti no say don't lie to people who trust you mache anopei woda chinti segment no de omo se yemfa mawo eno no
na suicide prevention day. Suicide sabi origin nkwade afi ne nsem anase wodi ne ho awu na wo hwe nhwemu aba beto dwana wo kire mu se nkampuni mantam nkrofo mo commit suicide no enya asem ketwa uyi nkampuni mantam firi wodoma apoya mantam de di ho uyi apoya mantam firi wodoma finfini mantam edie ne me kwa akwaje me nkwade afiri me nsem edie ne besie eye nyoma be si ane se de wiase na ase bia ye no se de Ghana na ye no chese oje hu anyo wiase mu dadwene adwendwen kwa no ye aho kire nko antimi maku ho aho kire ene anu so timi aje ho kwa de firi wo nsem ye se obi so yawa yakayaka de ni nyina aka ho bi na ya na asem o se de sisia no Ghana na ye no me ba ma me hwa na me mu nkonta ne fama wo we kura for half year no afene mpa mu no nkonta bu a won mu anu no wo se Ghana nyina no attempt suicide no eye ma ahanum aduanamiensa anipa 543 ana omo yo maji so medu omo nkwa afiri omo nsam ai ana mu ma omo timi du omo nkwa afiri omo nsam attempt na che so ai na aji so begini nkwa afiri nsam na bia adumfo bi bu aye ene etwitwa je no wa mo eno na ye 543 no ana omo de ye aja omo twafo bia amukọ mako bi wotwe baako eya asemu nyame hu ya mọbọ na ye kan say eno kra de nya ho alarm say nipa sumasi no se de ade keka koi de mo ba mu a wan hwa se de one nam a wo ye obetuma kodi ne hu awu no so ahu etu amusa do ma make attempt but ye de ni bua akwai onyan ho awudi obedi eno ye 594 na 594 no ana wo kire se okay me ba o ase me ya ayayi we kwa 2023 de no enti 2023 de no na 594 eno so omo make attempt no so mbeku omo no 2023 na 594 ana 2024 half year no 543 ani ateje safu we de ehu o mami afia maachi ya jo openi na pom boko na nso oba de adaro mo de yankwa che ne nso ye de nyamiase goguzi aben e de ye atwan e de janase nkrofo mo so bedu omu awu hu konta na yebu no anyasi ya kana chire ya de wo ho na was it 2023 no afi mu ni nyina no wo mo make attempt to commit suicide no na omo ye 594 2024 half year no 543 an ko nya ni na an ko ma hu ni na dia hihye ntwolo we half year o 543 ye nya nwie ye but 2023 ni ye wie ye no eno ye 594 attempt to kill to commit suicide so o person no kasa gene nkwa free ni nsem no se wo hye ne ho akonfo ono a na afi this year atwa so kra se bia sisi atwa so kra minim ni 2 atwa so nkwan ni 2 ana wose ayi 2023 ni se no hwemu a omo di omo awu na omo ye omo agiso mbeso omo di omo agu no attempt no nkwan no wo hwe age na eye 15 to 29 15 to 29 omo na ye omo bo mu ti disappointment wo krom dodo emema no titru
ɛna ebu wɔn nso a mlani da biribi so economy no sɛ ne ayɛ no ɛno nso betumi afɔ so ɛmo ayɛ ho sɛ ami nkɔ no maduro ɔhwa na kwasiabuo wɔ kurom ase dɔɔso kɔfo bu sɛbe nkɔfo kwasia ti ɔyɛ yɛ sapɛ na sɛ nyame amba mu a obeku ne ho ya semo ɔse nkran paa na ɔmo taa yɛ saa de na epuye man ntɛm atɔ so mienu nti na ɔmo bia akura utumi sɛ yɛ bɛba area mu a ɛbɛboro figure na ɔmo de abakura ei ɔse epuye man ntɛm tɔ so mienu we enso de bibia na ɛtɔ so mienu mani kan ya mɛtɔ so mienu HIV esi yes mo to so se mienu osahe afa de suicide nso so esi sensu mo to so mienu oh edin pressure aduane bo nso so mani kan mɛtɔ so mienu dade ai inflation ansa mo de bibia mo gyina mbi dade boni bia yenie ei ai de ano odin nti ya ho kyerɛ ne nko ana se ho kyerɛ ka ho because wasora na pay na se wotu ani hwa ha na ani hwia obedi nya se woyɛ ho hwia wan hwa be ka se na kyerɛ na menwu a se mewu a na asɛm asa na bia nkwala gu so wu a na asɛm so nsan ye o enya abotre yes bia na enya abotre ho kyerɛ okrom na kwase abu ye fie kan ye pepepe yi obi kwan pu de ono ne yare no waya nkɔ na so aboka san nti ono anoku no wa o man bi mu a omo ma wo nku ye behwe wo unis camp aban ne behwe wo me sa de we ya medwene hu o sɛ ɛwɔ mu saa sɛ agya yɛntimi nkase kwayare sabia wa bra wu ntuaka so ahu but ya na medwene wa mentia sɛ obi yare ye betumi ayɛ but sika woni nti no yɛse no nam na Africa na wo osre no etia na mbusa sɛ tia abroche no sa na si wo no mana abrochire he kosi Drogba boy yo yolo yi yes bra boy yi bre omo ne nam ho saa no wadi agu we kwa no akɔhye bɔ no wɔkɔ no we yɛ no wɔkɔ omo ne nam ho obeti so say na no oto ajankela o no oto doctor nkra sɛ wɔsere no abɛsɛ ne bɔ woni nam saa na sabi wagu enyo no nkɔ no na bi owodin a yenim yebɛbɔ kɔfu hyehyɛ mantwe mo yade nti no yentimi nya hu bibi sɛ akoma nipa yare ante wo de yɛnhwɛ nipa yi sɛ ne ho tɔ na yɛ nyinaa yɛ wɔ mu si yɛ pre nipa nkwa ana no na do wa na aka yɛ wo sɛ agya nipa nkwa de yɛ hwere a yɛnim kwa yɛbɛfa so yɛde bɛba biem si wahu we can break the economy back. Yes nti ade na nipa yare a yɛmfa bibia nto nkyɛn na ebi kura aban tinsim ne yɛnyi nipa ne nkwa yɛgye ne nkwa wie na sɛ adwuma na ɔbɛyɛ no ade atua so ayɛ no ade atua system ne nye ɛno ne yɛ kyɛ sɛ ɛbɛyɛ na nipa yi wawu fiti sɛ start sɛ yɛ to aba na man penufo enyom na omunim but when you fan abro they know omunim papa ɛyɛ awura wusɛm o na yɛ nyinaa yɛte Ghana o hwa sɛdeɛ broni dwen nipa ho a o dwen wa wonte ase so ukoyi obi adwuma on fan say Dubai a koyi obi adwuma o Dubai on factory mu a so ya na so mu tuti wa na se nkwa tumi soma se bragana oba Ghana nso mo abefa on ho ka uye ya Samuel kase san fabra hwe se omo afili se odwen ho ana o yeah yes entu so ya adwuma na uyi yam ya adwuma ma no so on hwe de se de omo abrofo na yom system o yetua nkwada aka yema obia ho han ni ntino akwada ni nyi na no nim se oman na nkasa hwe no krati se ne papa ne maame entu ndi oman na bro ana no me nkwati nurse ni bia wo no yare na no yese yade na wo yare no sika na ye gine nti oni nurse ni o obi a wo som o man yi adwuma som o man yi na wo no yare a hwe no na de tete no yes o de hwe no na mo system se 2 billion kra hwe no na de tete no ni asha ni wawu wawu a ni ya betwere rest in peace rest in peace kofu ewu de honhon ewu ni ewu be bi Ghana yes enye nkra bi ewu
Dabi. ade so akura oman no Dabi. kofo de oman no ho yaw ewu Edio. Aba chichi eba fefe ma fre ene wo de ma ba fi ade so yen yekumuribu ana hun se hwe men sa mental suicide no. hun se bu start free adwin mu obu Oh, yes. adwin mu yare enti no se unim so wa adwin mu yare a you very careful nkwa hun tantana na se ba utrimu wan so wan hwe obekun Oh. se akwese se Na fe so broken heart ni munyai. dia ya and also can who Munyai. 19 to 19 to 15 to 19 29. broken promise kin ha nego Ade. wa shebo when ni so wan hwe yie na se wadwen enye stronger Obeku. Oh, serious? omunim se de yedo serious so sa broken heart no and na mafo aba no Kusi chiro mo se de yedo a. Why? Kusi chiro mo se de yedo. Said them support Barcelona no also said them support Barcelona I really like Barcelona but me from akuma ndi Barcelona echi Oh. Over akuma ni Barcelona. me ka smash on Obi a tie me. Obi a witimi e de o kete be da adwuma mu ya. I'm see me support ba me from akuma anyway so chase Na for akuma ni echa ka ko Barcelona. Ofan akoma anya yo tibi no like too free fear I love to watch the game keke Hey. mama mani ati keke se me do So what you say? na se me hwe na ade asan me kwa Ko kwada. ade sabat update ade ade baby chi am update they be some show live game ni no kra nyina ade do Udo we no dia. We na broken heart che gba na mu no. the enter me show eto mo show ma ya o omo show en ha me asemwe but so do akuma di echa ye showa eno no obetumi aga so ndidi mpo obetumi aye basa ba me ye show ye anhye yo me live normal me okay so that me hwe game na me de but me wa na say basa Ya say ye. mo But you don't know that me count. pa che say if you na example am say so do akuma di echa sanity Obolo. me free fie be here ball be 1 to 2 na afna me ko fi Wa say. O say ka jam say wa kuma ni echi. makuma di echi I love to watch the game keke Ghana na bank aba be hwe. me hwe Say wa kuma ni Ghana di echi. Entina se makuma na di echi me hwe basa de na mani je me okay Eh, na chese wakuma wakuma di echire. se makuma di echire dia ade ana me hwe me wakuma ani achire no ntimi nsode 2 Dabi. Aba. hwe Tu na nam kwa so na wo kofie. sesen Dabi we die Kusi we de wakuma wo. your argument are for flat Damn frat. Summit we na Ghana sam blasters for na not me promise sam Ba ku ya ye share wo mu. Do bodu kuma se Angola share wo mu. Me we fi kura se Black Stars kura wo match. Me kwada ya mani team na be 5:30 mu. so wo do free Ansa na make us say Ghana kura wo match de o. wakuma free Di we me family ho. wakuma no do e different o na nya Akoma ne de do. na woni odoma obi okay when na broken heart che no broken heart echi obi odo obi na bia waye na de but ma ya shaba slow na me feel normal senka me makuma di echi na the fact is otimi two normal normal so obi okwamprate normal say nya Aye se mprate oba ne no wa ontimi nsori ahomache. masa Emmada wachi. obetumi asori na adwo akọ no because person miamia keke that very night you person miamia keke now you okay and no it doesn't mean so yes It doesn't mean so it don't. does so obetumi akọ no na adwo be tu because e bia u feel so na be kasa just like that keke Ba won no. I no so so that ho. moment na me hwebo Oh, feel so me hwebo ne keke Evia I do can't ko. see the broken heart ado afsun enti so to me kwa miami obi keke kwa 2 o'clock Oh, na si so obi dia be bo so obi be ku wa kwan so Na say obi ja ne yere ho. we ya bread food Obi ja ne yere ho. Ana joko da ne mprechi. Si am ne ntese odo ne. enu jaza oya bread food onya bread food hwe oya bread food oh ye no onim de oye excuse me for my word but oni a obedi sa adwuma no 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 anka se woni tire Ani adodo na ye. obo Unim krofo mu ja o mayere mu ko na make us omuni tire na wo tire omo tire wo kwa kwada enti se enti na ma no so aye fast na wo ba na se anya ye beku Na se mama bi emma ni bi so ye. Emma ni bi muso ye.
so yanka no kre yanka no kre efia ya limit ne ba na block here to system ni mu no se ya limit no me ba o na ju asuo mu utimi kɔ empratwe eno no chese bia wawu amanipa no e bia that moment no o feel for something na dwen yan we uti okondo punch na mountain we punch na yape dabi hwe ni pe be say afia pa dabi ena agri akura mu na ne kondo e bia moment no ne kondo se bia obenum no fo keke but ne ba e bia ne yere ne ba kura num ne no fo a onya kwampo system ne nye from mabunu ni su company fo ni su nya system na me say enya mentality we ni ekura de ya na say enya ye afia sisi ba bia duru sa mentality na de benam say wo de na wiase na wo yiri si o ye de no beto no na wo say me risk me life akwa so ade a mini akoma wom mi ade ne me mpe but me wasem we what be that say me ade ne me mpe ajakusi enya so mpo ajakusi mpe ena so se makoma di akiri ajakusi ana bia magua me pa no bia wo mpe bia akoma ni akiri abotre ajakusi tie me obi say kusi is not serious at all wa fani di ama ato ade o but nipa bebre nka no kure dabi say ade a wa si asesa because untimi en osabia wo yere da ho fine now se me mpe oba na me kwa ne ho no but me go so ni mu keke na ajo so obi bo otua na do enfa ho odi so timi sa no di ti wiye utimi to tom odi so timi sa o nam na di sa so timi ma ko mi akeke na baba na chese wadwen ni hye da nya o ba tafia bi mu ye o obeda ote mo ye no menka so ani ho wo da ote batenkofo ye ana nipa no so be ma no oye no oye for reason na unim nkofo anioma nkofo ye nya ya keke de say but wo ni say nye ba me pese me chese wo ye sa pe wadwen ni nya adwuma chese anajo oyire da ho anajo na watimi atoto suma ade a wo so wo mpe ade no mpe ade a wo mpe na so ka chem se ne wo pe na wo petu ni nyina ade a ene metimi no waya ade ketewa bi since ade a wo mpe na wo se me risk my life anajo 2 1 se wo koda oba nchen so obi bebo otu akun so oba de ebu ono ma otu sen na obi bebo otu sen ha na se kuma obi akoda ba bia ya apa ne kron fire abu na kunu different different story different story cry enya different na wiase na na wiase na ye wo enya de pa wo ho also bu ono ma like on said am fe no on fe na abada kuru bi wutimi afe no pa enti enya enipa no ada they are drink can tie they are drink can who your bow they say evil you mate who your bow enti no enti na suicide no kwasu no because suicide man oba na tie oba na ono wadwen mu no onya nipa ma ono ono so afa world cup enya so onya nipa ma no ubekom kra na oba na wo problem ono oba no kwa ni bibi ma be man kwa moment ni na ni nka ofie enti na se be man na sorry for na meme ko na dia na na yire na sam kwa na meka se wo se wo ye be ma wo mpe oba side check me fan side check wo mpe no ba ti tuto mu ana de bi ni e ka komasa se wa akoma ni no obetu oni beti na di obi hu ba to akoma ni ho so oni sa enti na me che sa na che sa wadwen ni nyadwuma because akoma goes with o baby ase baby a wakoma wo no e ho na waja pade e ho na wakoma wo enti ade a wo cherish ade a enye ade a wo pemu no wakoma ntimi nko da yes se miti wei na adwempa bi a mi hia me say ade ni mi hia but ba o de mami so mami na just madwenye sa na na ti wadwenye onim emma dodo a omo empena no mo a ma tie say ya mema adwene nye so yo ba na say wo so wo boyfriend no o de atoso say we am serious boy yeah no one chanting na o sa one chanting wadwenye kire say hwe
wadwen nye mum yanka so wadwen nye adwene dia nya enti na broken heart na do no yes eno dia enti na obia ya no because adwene ye kura ya ni system say enabru ni adwene nye efia mi ntwa no so 3 4 no ojeje wa was we dem jeje ni mi ntwa no that's the reason why I me da bia meka wo de tete relationship na de toto na de ho a meyi tete de na jane na de different tete no wa mo ne de no ye nyina ne adwen ye baako o na o madwen ye baako tete mpena twe no o madwen ye baako adwen ni se ye boaboa ye ho na da ache no ye nyina no ya kan bomu ahwe ye ma ne ye busua so anwo eti so mo mpena twe sa adwen no mo de to no etubo so oba mpena twe mo bo bia timi koja nyonko otimi koja ba ma na fum o mo nya timi prane bibi bom but na de no ase obia nsu ya adwen yes obia de na adwen na nam nsu na adwen no de nam tini ye wuwu ntam obia de na adwen na nam ebia beba beto me uju su wadwen amenya ohwe ana bo bi nsu du bechi na obekun edi tene de no mo ye so mutimi twempra no ma wo ma nya wiasa no ma ware ma kwa blessing yes aya na bi mo ntia me I will go for that marriage than na bi me see ntina usi obekun ho afia se koba ne sana wa hu obi ankuta adwenbone ya wuye nyina ya ma wie ne yakowade a obi ankuta adwenbone but na de usia na tentra koye se first no mo ware 2 yes 2 ne 3 no enti asia wo ho enti asia wo ho ba ne waiting hwase aware 2 enne obe ware wo busa no osmi ni yire edenti no kwa boncha ka so ni yire ya consent o edie benti adenti no ka so ni yire si ai adenti na wo so ya ko ni yire ene na ko so fie ene jana na ko fa friend won die we ye we you say fear is God fearing and God yes not like we see the adwempa hene I am God fearing God fearing kwa to let's reality yes face reality ba de afia wo kan no enye se enye nokre eye nokre se de wo kan no enti na broken heart na do so no suicide ne ya kan wasem na no kan ho bi because obi betimi de ni sika nya ma be ma yenye se no de ni sika no de ma na wo wadwen mu no wo si aboe wo ye de me afa ne se jimifo bi no wo ya sa pe se anyame anso na kumem na se eni asu abusua bia anso ne o mental ayi ekura o record se abusua bo no a ye na de ken obeku ne ho yeah dia wo kan no nya se ye ntewase o ye tewase but system ye wo hodi no sa na e ma chitu yes se musimpanifo no we ya se ya kan da bia kan sempanifo no omo nsa we start ya kan se kaka eti na mabru ni so ya ba no yanso yansesa adwen no me na make say ya kunkum ya ho kwa actions obi ni yo be ya chiro no wancho be no wo be ka wanu adu yes me enana no obi esuo ni nyonko that's the problem obi esuo ni nyonko because ono so obeboa na de na sim ena so yes nti obi adna adwen na utina make say ye tete ne de ya na nkofo ka say tete ne abantimi bra na me ya no kra me ma ne ma ni nyina ye nyina obi a game obi abo game obi apanyanko atira no nya ya sai nya ya so ne de be leaders age ni bi tina nya me na hu ama wo ye leader na wo nya me ye leader wo bo game wo ye leader de na chese wo mebo wo mfa man ne bebo game afia ka ni say na ya ye ntu o mo so fofo say se obi ebu doma wa memfa ne so ejimifo asam ni nyina no obi bu doma wa enna ma ni tie ne ba kusi ba be ka kire me etimi so me dia me ne te no wo de adwe bia be hyem timi so me ne wo te na me so ma fa me ho adwene yes si wa hu etianum ni problem no obi bu doma me nka so mpe no asam ni nyina nie o mpe na ngeje ne so se because me ami aba and jano because your actions in relationship no kunkofo pa o very sad mentally emotionally no e wo hwe we anya me wanwa se o mu kirechire mu a ebetina akoba se no no 19 to 29 aye broken heart ya bia broken heart na bia na nanu kumasi e bia nsi abaya kama kokokoko be ma ho even kurasa ayi minim samuti yesi police fo mienu o ma ware kumase apolice fo mienu ana oba no anya sa ne mpna ho ne yire ani okun o mutifie baako o ma wo nkwala ne yesi obi nso abusuani ba baako ete o mchen ana be ma no
ekra se wo kɔ adwuma ba ɛna ɔkra fie wura opie na nche bia ne se ne yere ne ka kira kura nso mu nkɔ abɔnten nkodi agro saa no obeku ne ho odwe no ɔtwerɛ letter to ɔsɛ ne kun no ɛne ɔba afofra akɔwo asɛm na yɛ ne ja ne kun na nka nkyere no ɛna ɔno a find it out no ɔyɛ no so ɔba bɛma na saa akɔkeka ɔno ɔba no ɛho nsɛm akyerɛ di ɔne na wo no enti wate ne nyina enti no sɛ yɛ se fa ho afɛre yɛ de fa nyina ho ahwa waku ne ho fa de fa de mu kumasi ha yɛ nkyɛ bia kumasi aposifo mienu ɔmaware Ate ane no nya alternative. Se bibi sa na esi a. Alternative ende no pre. Ya no so wajai, ubeja wade e koku hu sen. Unim dia wo wani. Ma ho kwa. O ma no be den. Ukoku hu sen. Koku hu sen. Ena mo so sa wo mo so no munya sa de no. Na dwen na ofo. Se wo yire. Na ofa yire achi a. Me nko keka yire no nsam kyerɛ sa wo mpana no. Eye nkura se sem. Mo mo yesa ono mo. Abi mo ya. Ba ko afi anyam aware anyam na no yatie ayi bi a lady say ayi say ayi oba na akofa no sebi mpredua na ofa ne 12 wo se say sa nyuma weni na no si ebetumi akon atia 1 say obu on ma chenchina na akoware oba tumi force no aware oba no and say one of the main causes force no aware one of the main causes na ni kwan say oware but be ma ne hwe ne ba bo se chenchina cha be ma ne na wu nti na wo so aware na wu musa minim kofo de bebra sa de ni si ya agu aware na de ni na one course the tennis so ba no nya ware ni sekim ba se untimi nso a jane Jane our Rianka sa no ewunsem bebre yemfo so no nipa afi yenko street so now katiti asem tete no hwe se de na ma address na antikrom na ni se de ma address na antikrom no so ho enti se o face challenge kitua bi wo fie pe oba na ma bonche no di agobe deceive challenge bia nso oba na ono so na ma bonche ono so won challenge tena ono mo da bia no e hoju obi a woni hawo challenge na wo fie na wo se o dane no wo be kwa akoso nyame anya wadro sa akoto challenge so chen ene so akofo aware wo Entina eno so na ya wickedness said ya wo so kwa akofa no ono so afa world cup unimo yiri bia na so odin unimo yiri bia otunu fo nti unimo yiri bia otunu fo nti janwe so on pena no we spell ya mentro yeah untimi spell ya mentro because enipa ewu bebre misi bebre wu bebre be ni na wo be kom no wanom no wano ananom ne ho wanom na dura wu depression ya real me there me believe no because o kan bible no ba bia wo se be ma de ho kan oba no ko ye ne ho ade na matena ba me no anu se ni se da nya me believe me there me gidi ni se first tete no kwan prantwe na no motwe no ye mfa no me se na die ni mu tete mpra ne ye chen ne mpna no you say the system na so tete mpra no enti na wo se ke sesan ya dwe se na sra penifo so mo sesan ma dwe no isi awo sesan na wo sesan o se wọ́n sesan ko sisen enti sisi a obia ya na dwen se me nya me nua bone na wakonom ne ho wakonom adura enti ye nhya ase en na me ka se na tete de no ne wotia munim se mo prepare for future so what ase eti mu nyina obi abua no so anwo na mo de abedane awade ebu akwa mo hya ase ma me ne papa sa na de system we cha na che ene nya adwuma san ya dwen na de obi e pa be wa ha abi wa ha hey yomu ken na best solution ni say titru ne o ye be ma odi oba ne be ma na je de ho beto David yes no o hwe na what stage no David papa mu anasa boni ya ne ho beto say what stage mi na so o hwe na wa ware na o ye okay a ware stage bi a odu so hwe na unyo okay a despite the nkrofo kan enware tete nkrofo akoma David na say tete nkrofo akoma on ware ya chese o tete nkrofo akoma enti ten so untimi so ntena ho kwa na de by force ni pa oba wi asa ware ade ba kwa hwe ema ade ba kwa delay wa ware
Wadi mfian. I know the on personal. Na me just say. You so bet me your personal. Your own worry no okay. Me want a platform bi so are you okay? Totally okay. Our It's not say you dey own better no. Our a decision, a choice. But so why would you say worry now? Oh, to one, maybe I only obi neti. Ba munya worry. Minim ko fo be mu so mu sura worry. To do mo ntwe mo mpana. Didn't no sura worry no. Almost say report me kasa omunya de kawa ne hye na nipa be mo na asem na sa obia when reasons eno ni say no ye nu yete ba mo ware no ento nipa bi say na adwene no adwene ba da bi o say na adwene nipa bi say na afia ka no say obi mu ya ma force ko ware ne pe da betumi de nsem bebre aba afia de no kan ye different wase omote omunim so omde ka wa shan kofo bebam ni ade anti no ani munya busua ne pentenai ko hu ma me no papa anti ko hu ma me no papa awade na ye ka na fia enya awade a ye tro nsa frem kofo na ye awade me no menyintum da menya bi so da yo oba na mata menya saade no mo mienu nyina atwe mo mpran so mo nware mo obi nso de no obi nso ne choice no but unim so be kwa akware a unim so be ware a unua fu ani mienu atimi hwetoa metimi de mani mienu ahwetoa we mu enye ye eye yate mo fa tu aso ne yeko kaba tesa wa agenda na de fa na pedi de amwa da bi agenda be ani owuo nanam da bi agenda be ko susomu no awale no mo krasem kra nya osika bi a obo yi aka ne chama ko hu abusua ko hu maame ne papa kakra bi ye wade betra ba bi uni obi twempena ani oni obi ware a nipa no so ne twempena utu no for na otia kra the reaction a different from say waware no obetia na reaction no so emema bebre consider all these things enjo no obetumi no atwempena because unconvincing no manin yes o bebre nso aware ya to ware na gu minim boys bebre o ware agu wan ya na gu but omo ware ya no nso de animia na ete ho no ma panakuma ni aware but for the sake of my church mabusia me mani not ho oba no so sa enu na meka say ye de ho beto no mabusiafo we mu besere me no oto no afo otete nkofo nkoma tie be de ye be de nya aware pa be de nya de afia ye ka kosi nyina ne say aware ankasa no ahu e wo se wo tie ase se unya ne pepepe se mu mienu nyina no obi de bi de obi sinto wom tiansa na mo be ware no me believe ni say e wo se uhunu obi asinto sisi anu ye nche kesa anu ma no okay on se me do na anu ma ko ware adentina say me ne wo ba ma ko ware adentina na 5 years 5 years o believe no ma obi a you okay but o ware na 6 months na wale na gu enti ade be ade na asi somebody me atwem and I make sure say yes na uko ware obi a different because I don't know akwa say emra enti ko si ka go say me yan ware dem me ka me ware me kire say ye de ho beto yate da bi me so me kire say wani mienu utimi fan hwetoa ba akum enti hweye no want to think of what yire atena yire ho menko bia ho oto you na uwa na ton ene ja o yire na ko fa fo friend so o jana no say sorry be bro na den enti sorry ni now problem no aya mo ma go da bota me mo wa na ko jana fere say bia asori wo be fere ya enti na che say won so pe ohoje ntu oba na be kwa kwotete no asem bi obeka bi ebenya so no dabi udatara ho meka wawari o kusi ahadum ni say dia me ni afia be ya so oba no mpe na ja no kofa fofo ena fianso so o ja ni obeka say nsori nti mani examples ni here so opu no ta wade na wade bonye ayo be ma anya bat no de nanya to me me mai mabusuafo ma sorry just opu no asori ye ni entire ayi say enti de mi preach no to ho no otwempra enti no masam ne say ade na won wasori ni wan nyom no mta wale na yes so na te uja ho take decision na say wo be pese wo ye de wo koma pe wo ho beto wa
Jai no. Na kufa foforo. But men tena sa ware eninyani ya ware na cement na se. Na nkofo obi baba. Ya onu so nim se onu so anya bi. Nsa to bi so. Na so wakoma mu no na wo daada no. Asem bi obeka bi ebenya ho. Until say sorry no. Se wan ka hwe so onu ade honhono akoku ne ho. Eno so ho. Yate. Sorry no. Enso adwuma ye. Eh, I will say change your style of service. Oh yes. Okay. I will say change your style of service. Ma asori man ntia say uti aware na senya feel free for the right channel na ja aware. So who the church member ni timpo ko jai pon fere. Be what you kusi kan so your fat. Ebeble wu. Mo Obeka to say awale de agisi owu. What is owu? So for no we am den on ba chire. no ofuna ngasa Sofu be ko fie na koma ate. eti mo osofuna ngasa tibi hu. Sofu be ko fie na ne koma. Eno so Osofuna ngasa fra twempena. Twempena. Nje so feel free tia say ade no untumi a for the right channel ne jai. Church members say answer na also say hunu say on. Obia nso nya perfect. E wasase so. na make no. Enti say wo na nko a. Nze divorce o mun divorce trao. Okwo o take or shen your man. I also shen your man sana so be divorce ya. Yes, gisi owu ni adwaman. Divorce so de nya say Enti ebro nka ho. Ebro nka ho. Ebro mo se bro nka ho so etimi bu obi osinachi. Osinachi ayi ma mi otudumi wo Nigeria we gospel. Na bro de kun ebro. Yo. Yate. Mo me fa de obakata ni mienu bi ka ho na yenko. So suicide asema na bedu. Eno na aba beduru ya yi. We nna so nka economy no. Economy ni aka ndada. Ende asi ani manu su ku. Omuna play role sadio yes. Economy. Ni na kasani. Ya bai fo na ekumi ya za no. Economy ka ho. Yes. Omo cheche Ya ya. de dan so no bo kire wa. Ani adroma tonton dro. Be ma kwati dro ni sa ni oni ma ni na ka ho. Ni na ka ho. O je de kan ngasa. Kusi. Adanche yempa cho. Ma mu de na kan to sabi. Edi aso na okay. Yemfa ni de ma de ni de sero mu nyina ye ayifo. Omu nyina kucha ni nyam. Omu na ka ho. Hwɛ broad issue. Ɛyɛ mɛ monitor sa. Amate broad issue. Broad issue. Etin sorry, monten so nuane a yɛ di ndura yɛ tɔn saa nneɛma no efie ntokwa challenges mpra. Bi gira dɔɔso. Kan wie da. Amen. Yɛnkɔ. Ya do no. Counselor. Counselor kusi. Counselor yɛnkɔ. Una yɛ counselor. Sisa una usuro ja go for waja. Udi hyehyɛ yɛ so. Aya ni kusi di yɛ. Efia do bedi hyehyɛ so. Ne so de me dem ho beto me. Enu nti ena pepe ni bi. Ono ofili so wale 10 na no beto na obe wale 10. Di obi baby afa. Opa. Enti Kristo ni se aka chance on tumi ware 2. Enti one ko na obetumi aware ya obe twem fana ka ho. We ya kusi da chehwe. Oh no, se enu na di awuwo ne ba se de o kan. Opa. Nti so ya de ho beto wa you know for die. Oh yeah. Oh, example ya mima ni sie. E ma cha mo yenkomra. Yengo. Yenkomra. Bye. Yenkomra. Mia. Over me. Jimmy Sem. Akobi akotina kam yi from o se Jimmy Sem banja me Jimmy Sem. Ajimmy Sem. We adwaya tan. E ho ma tita pa no abetan to so banja me Jimmy Sem. Aya mayanko Ajimmy Sem ti yanko. Daily guide the book right time dey share say abona wo twa pa minute aduanan. Na yeso ko engramu pinimantemu oyare fa basabasa bi si ho. Enam so ya chi nipa 9. Eja gizi be ba so diem na memla mi godin ko bo wi bra isi ana yentu aso. Adishimama yakwa homa no so na yakwa akodi enkomo yi na wotwi mu no wohwe nkomo e wokro mu pa na ye garamse ho ensema sisi no akwa akoye ade baako a edi omayi enya eti aja animdifo gusu a ye hwe kwan befa so ebetimi etu ase ebi mu kire se be ya enka galamse no de friend se eye small scale mining no wo mo kra ye fata bo no to wo mo sisan so mo na akwadwetwe galamse ni di aba ma yenkwa ahoma no so ai
na yɛne ɛyɛ owura Abdul Razak Ahassan enkɔbɔ nkɔmmɔ wɔyɛ communication director Edema Ghana National Association of Small Scale Miners. Open to me kind of pay matching. I cried GD sir, Bibia did a ye. Sure, Yamene Hene. Sir, me person with Chemuche, ye can small scale mining now. And no any galamsen so soon ye, demone saying. That's it. When you your tier for Ghana mine small scale miners or more my money now. One seminar, I ate a tiawa, there's that small scale mining, a dear Ghana buying. I mean, we now count constitutional, no. Yana Marase, it will two from a good year, and keep for me a wine passo. And ile galamsey no so no ka galamsey no kra de local yibia aka illegal mining sana me meka no eno so no eye omomom pambra kwan so mbra na yina ya chechire no omuso mu de wundi so no mu bedi be ebetu foma gudia omu na ye illegal miners ana galamsey for okay enti eba no adwuma na nkasa ewo asase ne so a ye wurawura ase na anase ye dwidwiri ni akopa agudie na eno no ene galamsey no me pese me hu eno so ye eno na me kire se sia no wo hwe kwan ya fa so koyi gold ne ya whether small scale hello whether small scale whether large scale whether galamsey ye nyina asase na ye pai ye egudie da free na kwanya obefa so apaya asase no ne kwanya obesa fa so sisi asase no and the better say we are illegal and I say we are legal nti no say wo paya asase no na wo ye gudie ne due na wo kata asase no so na wo due nua na wo ye no sere na isitie etimi ye no kama obi obetuma di ado obetuma di asidan obetuma di ye fish pond obetuma di ye na bebre we tu agudi na wie no obetuma di say djuma we ya eno chere say wo fa mra kwan so na wo ye wadwuma na galamsey no de otutu amana na no waja ho no ko baby ya friend say ohunu nsuo na waja kire onfa ho sasa se no no o ye djuma ni wie that asase no wa hwa wo dimi fan di djuma fofo bia bia na so ya ewo mo no okay I see mo dia no mo ya mo sensuo gudie na ye wo ho sa no bibia ni ho a wo be ye djuma na wo nsuo enka ho okay kwan ben so na fa so use nsuo no na nsuo no so no kwan ben so na wo be pen nsuo no ma na ye ni na ye hihye ya aban no e dia to kwan mu ye forma gudie no it is show na ye ho ye forma gudie no nimum ye no kran pen so fin nimum ye ma ye krata se ye nko ye edwuma wo nsuo so de mra bia ni ho enti no before ombe ma concession class ko ye edwuma kra na e ben show no ye ma wo tie wo ho e free show no 100 meters okay won't be ben show no enti na je se show no de obetumi apompi show no abegu wo dam mu either say obetu dam na wo pompi show na begum na wo di dam de no eye wo dwuma ana say wo so obetu abuga na say borehole na wo di dwuma abra wo mfa wo sanka show no enti obi a odi afidie si so bia no o ye galamsey ni mra amma no kwan enti no onye small scale miner I see enti so kuta krata akora no jai ne krata bi ye di amma no na okogina shi so say kim onye okogina shi no ho say kim o che so ye galamsey ni onye small scale miner mo ya dase se wa chechire o mai se ate ho ase na minim sisia no galamsey kun yi aginsemu enam so ama adwumayefo mo mayi mu titiro mo apomden asoye ne adekirefo bi no mu kiremu se galamsey kun ye betimi akon agisi ye de tabo no two mo adwuma no so small scale mining no ye de tabo no to so ansa ne yetimi atu galamsey no ase adie nti na wusu se ebema ye de sanim die we ato kwan so se ye nwu obi adwuma ansa na yetimi asi ha obi ano kwan ba ne sen
mo na mo di galamsey for ne ba ya na With our seminar, also what besides the right question. This is I think this is good journalism. We in some sense say bisa a church more not gonna mind na what ye. Many will be here to say galamsey a bayeno and yende na mrakra nyembe ye day. Abrofo bayeno na a ye adia omumpone emma ye gana for yenyede into the former good year until sa anema we nyina no ebeye na galamsey semi kwa mwa na de friend gather and sell and na to wuchi we yakro ya chichi woni ya you see na John Rollis president former president ebeye na mra 1989 say yemfa kwa paso na yenye small scale nkino galamsey da so wo ho sana ebeda ne mra aso jaban akwa fa na entimi nko na abeye mra nti ebeye mra wiye no afiri na yefa kwempa so a afiri na soja sem no na aprase na je say yemfa force enye say dwani biom nti no back to the same question say medical association o utago sem moka no many message ana say ya asana so ye no munya adwene obi me mafamra kwan so obi mfamra kwan so say beyi obi mfamra kwan so beyi o mafiri wo no ye say yembra be to fatu go fatu o mo shembra o mo dimbra no so na omu nyina nje adwuma no ansa na yetimi akosa akon no ene adwene enko me madwene mu no yem bisa asem bisi school aye koi youth alphabet marker say omu nkola na omu chiro mu ade no omu nyina na omu ko strong social omu pass ya na into omu am pass ya doesn't mean that youth ko no yengu na and I say teacher for yem po omu nyina free was say omu ma boys ni nkola na bi afeli yem bisa ye ho say doctors they be wo panie ekunipa they be so mad wrong prescription e ma yeku yi omu ehwehwe sankrofo no e panisho omu na say ye good medical fraternity ni nyina nti no wo hwe asem omu kana ye sero omu bro omu ha say na omu to omu bo no mu hwe asem no yeah we are talking of illegalities are they illegal who did tabo to say are they na nyada nti no we tabo say bi na me no be ya jono say 2017 Ghana Medical Association no ko nursing and midwifery no nyina wo you tag for no nyina wo other state agencies nyina no mo ho na avan edi tabo to ye so 2 good years and she share paban and we be bo aban e mo mutu sa na mo no e no san danchen sa omuti 2 years so no as a 2 years na ye kutan krata ye tifie na ye nya adwuma nye no na galamsey da so koso ama 2018 aban be ya announcement say a former goodie nkitu mu no omunya more than 40%. San konfono mutu sa gold de ma ban ya mo small scale mining sector na and it be produces sa gold no abra mu de tabo ato ye so no na omu ya hwefo bien na ai mpanyifo e wo man mu etimi kafa ho enti no asam na aba nso na esai forest na deplete no ye dadwene ma Ghana ni babia ye gina ye bonjo so nemom ye face the fact problem no ye problem banya solution no enen dia hin enti na nka ye be expect say nka medical association ndia mu wo no any utag ndia mu wo no anka mu for solutions mu mra rather than say yen fata to so ye best mu say yen sa angle rather than say tabo it doesn't help anything so far as quack doctors wo na omu create problem yen gu the whole fraternity of medical it is not there bana small scale and I say galamsey for has small scale for yen small scale for nation chen no munyo moduma na yen tackle galamsey no yen to mu free ho okay o kasa na o kasa omonfa kwan foforo bi a ebetimi afa so ebetimi atu ase which is possible you yeah, to continue talking now. Yeah, so which is possible solution to galamsey no momo as small scale miners ni sisi ano mo na akotwetwe e de aba e ba ba ni bre ba ba wie wo mo so no musumu ni se kwan ba ne ebetimi afa so galamsey ebetimi agi afiri ho minya e simple me no wo nyina ba gi atugu se ye jai interference ye jai interference no mudi e ma ye kun as industry players anka ebia anka yandu be every ye tu na mo bia na
government appointees no more higher. You turn a mumbia na a handful higher because I have no more higher. You were a tax force. Yako Ushusukra Chinko for at the upper police station. Ona party chairman begin I was a parking ma. Not into a begin I was a Obaba Jomo free police station. Now chief you. Busiafo ya semo enti Ora Abdul Razak Alhassan ena ye ne nugusu aye bo enkomo no yesan so be keka ne o masie ne ya sa akọ ne nchen ebiem ne nyina no ye galamse issue ya naja ye nyina ye hwe kwan befa so ebetimi enso etu ase sisi anase ni bre no ya akọ akọwie ewo eye ne so aha okay ni bre no ya akọ akọwie ewo eye small scale miners for no so ahu man for say ye fata bron to omo so enti omo so anu ya omo de eba no na jack yegusu ayedi mo nkomo na ye behwa ni asa akwa homa no so biem but before that no mame enye we fama way pepiase ampadu enterprise ewo honom edema adehye no se wonom enso ani suade hu no ebetimi abamu ne nyina ne se wo so dan no a wani abresa afi wedie de tire bia obehwe na wasie no wo beboawo na atimi enso abam na watimi anya wankasa wo so efie na asomdua ba ani ti aba ne dan se woni amade a na so ne ye cement no brand bia ne type bia wo pe bia no kwa wo sabetimi akabi ebiti se eye Gasem Super Plus Super Cool Cement na 42.5R Super Strong ne nyina no otombi sanso na eye nade ade be hye dan ni mu amadan atimi etina brane eye iron rods no nyina no otombi nadoa no be hye na de abobobo eye entabuo mu de ajeje dan no ho so ahu ene de ode bebo dan so nyina no wo chese menka ncho so otombi etibrana ebegibi na eno so achi no enhoma ade be chechire nade no ne nyina no ebi ewo ho no manya asem ketua yesi dan no awie na wasi ekriso so ahu ye kata so enti roofing sheet no brand bia ne type bia opebia no otombi ewo na so ye na sanso ena nneoma edidi edan ho dwuma ebiti se eye head pan no otombi shovel so otombi ena afi nneoma hoto account rower ne nyina no otombi enso ewo honomo na block machines no eye fidia yedi etwa blocks no yedi be hyehyɛ dan no ne nyina no otombi enso ewo honomo ena eye abo ne anwea ne nyina no otombi a enya asem keto asem de wom nie nneoma mbobɔ so ne nyina otobi a wɔhwɛ na ɔde aguhyɛ mu de akwakɔgya babi biara wo bia pepiase ampadu enterprise me yaduru hɔ no no na yɛatia kwabena boahe wɔno na agya tɔ nneɔma no de aguhyɛ mu na ɔde akwakɔgya wo ɛwɔ site wɔn na nneɔma so atumi akɔnkan woduani akyire mu ɛwɔ dan boabo kwantempɔn no ɛso a Akim State Junction hɔ na obutuo ɛno enso so akyi no mo amwo ɛyɛ Jubilee Hospital nkyɛn hɔ no mo no wabebie depo ni bi enso ɛwɔ no ma okwa ahonsa betimi aka bie yɛne ɛwɔ ɛyɛ Akyem Ɔdan New Market wɔ so no wabebie bi ɛwɔ hɔ no mo suaduro wɔtrɛ sɛ wɔde bi atoa mo Apiani Junction okwa ahonsa betimi aka bi akyease ɛyɛ ahwene ase okɔ no so a wɔn nsa betimi enso aka nneɛma no nyinaa ebi amesinfoɔ ne akapenterfoɔ we de akonya no mu atene mo nkɔna mo nkɔtɔm nneɛma no enso wɔ hɔ sɛ de bɛyɛ a wusi ɛdan ne wia na se project no uwia nipa ne ba ɔhu anase nipa kɔ adwuma ne yɛ ne dia ne ba wo sampa wɔyɛ adwuma pa de ama no ɛyɛ 0244 166937 0244 166937 ana 0208 299151 0208 299115 pepiase ampadu asoye enso so no enu achi no mame emfa wo enko University of Education Winneba wose menka cho se College for Distance and E-Learning no eno so oje adesuafo wo nwuma sua hyehyɛ pono no so no afimpino ne aduonu enan ene afimpino ne aduonu enum academic year no wafiri ase a oje adesuafo anya asem ketu atutu aye the Distance and E-Learning no kan fa ho ekohyem die na entimi emwa wose Yakopon ya adoma from 1st November to year 29th November 2024 no ena wo bie na aprom di ato na forms no watimi enso ama waba be pikibie na enoma timi akonkan na we no for direct and post diploma applicant for no eno no mo kasa yi etia no ahye ne nso na obekọ asama kese study center na wakwa pick forms no enso ho no mo na enwoma na wo sua na se nimdie na wo je no ebi nie BED upper primary,
BEd Junior High School, BEd Early Grade Education, 1 year diploma in education, 3 year diploma in basic education, 3 year diploma in early grade education, and a 2 year post diploma in basic education and early grade education. Eti ana wa sene so enso e de ama me kama waso obeto eye o card na ebetumi aboa wa ma otimi apeke ato mo forms ni bi no obewa akoto bi ewo eye Ghana Commercial Bank anase ADB afe Republic Bank ena Prudential Bank okon ma osabetimi aka bi eye 255 Ghana cedis. Eti ana wa sene so yebekwa Abefontentan so ɔse wɔnom na wokɔ admission no nsɛnkaeɛ nyinaa no wɔde akɔ akɔguo ɛyɛ www.ew.edu.gh www.ew.edu.gh na afei na bia ma wo na ado ho nsɛm no nso so de afa hɔ de ama mpanyimfoɔ na ɛberɛ sɛ motumi ato nsa nso de afrɛ wo na wofrɛ ɛyɛ study center administrator ɛwɔ 0208 29 8240 0208 29 8240 ɛno ɛyɛ University of Education Winneba ɛyɛ distance and e-learning no wɔn so toto yɛ sɛdeɛ ɛbɛsi bi akɔ ɛna mede nso ama wei ti bɔ mmɔden na so fa ho ehyɛ mu bi na nneɛma nkɔnkan ɛmfa ɛma wo afei ma yɛnkɔgye apɔmuden yadeɛ deɛ ɛyɛ o sɛ o yadeɛ a ya na ɛmɔbɔ paa wutimi enya akonya enya ne sɛdeɛ wo ho enso betimi atɔwɔ enti kɔ ɛyɛ Jubilee Hospital na wɔnom hwɛ ɛmoa wo adwumayɛfo ɔmo no mo no mekyerɛ ɛyɛ ayaresafoɔ no wɔmo enso so edi dwuma da mu ne nyinaa na ɔmo tiri wabɔ bi ɔmo nimdeɛ anya asɛm keto akɔ yadeɛ ba bibia hyɛ bia no wɔmetimi nso so ahwehwɛ ehunu na yɛtimi aboa ma ɔnya yaresa mapa ama nneɛma nso atimi akɔ ɛyɛ nkan yɛwɔ mfidie hɔnom a mfidie de hwɛ ɛyɛ nipadua no mu ogyanan ne sɛbi odwonso ne umogya mu ne ɛho baabi a yadeɛ no hyɛ ne yɛtimi nso atu asɛ de ama wo yɛwɔ pharmacy wɔ hɔ enti yɛhwɛ wo wie na wɔ sɛ yɛde wotu aduro so a ɛho nhia sɛ yɛbɛtwra ma sɛ kɔ abɔnten kɔtɔ ɛhɔnom ne yɛde wawura hɔ na wagye nnuro bi a wosɛ fata wokɔ ano so ahwɛ na wanom na atimi aboa ma nsa kɔ apɔmuden woyɛ ɔbaa no wafa afuru a fa ho ɛkɔhyɛ Jubilee Hospital for nsai na wɔnom ɛnhwɛ no wɔn nso ɛmoa wo na wɔmfa nante bosome nkuro mu dwodwo wawo mu no ɛbɛba bɔkɔɔ bɛwo afa ho afa aba manigye ɛnso aba fie yɛwɔ theater hɔ ɛhɔ ne waprapra ne yɛsɛ ano ɔden ɛwɔ sɛ yɛde nhoma bi ɛne mpaneɛ bi ne nsika bi keka already a yɛde wɔkɔɔ ne ayɛ de ama wɔ yɛbɛyɛ awie sɛ nyɛ wo na akɔkɔdi ho adansa na so kɔka ho asɛm de akyerɛ obi a nyaadeɛ sɛ obi abɛhu sɛ wɔkora mpo no yɛayɛ operation wɔ nipadua no ɛnso ɛho baabi ɛtia no ɛno nso so watu ho anammɔ na atumi aboa ɛba no aniyadeɛ nso so a yɛde na yaresa bia de aba ɛnyɛ asɛm ketewa w'ani no sɛdeɛ ɔhaw biara aba ho biara no fabra ɛso yɛ wisiwisi ɛpuru nsuo nipa ɛbɛn wa wohu no ne nyinaa no ɛyɛ ɔhaw no bia wode ba a yɛbɛhwɛ no atumi aboa wo yɛwɔ dental clinic wɔ hɔ ɛyɛ anumu ne ɛse ho adwuma ne nyinaa no sɛ obi wa ne se no sɛbisɛbi kafrakyo abɔ apee so enti wakata na no kora na ne se no ɛtetɛ hɔ ɛha duru bebree oba yɛbɛhyɛ ne atutu bi afirim ne ahyehyɛ ne kama ɛnso de ama wo obi nso deɛ ne se no sɛbio edodoɔ na atutu enti ama sisi ano ɛmframa fa n'anum dodo wɔ so oba no so ɔbɛhwɛ no asisi bi ɛde ama wo obi deɛ ne se no efi ada so enti ano so ba yɛbɛ horo so ɛde ama wo obi deɛ nkan so na gyina n'anum ne nyinaa no ba yɛbɛhwɛ ne yɛtumi aboa ma nneɛma ɛnso akɔnkan diabetes ne hypertension yarebɔne ɛno ntino ntra hɔ ma ne fa nkɔpie mu asɛm ado bra na yɛhwɛ ne yɛtu aseɛ ɛnso so ɛmfa ɛma wo yɛahwɛ yɛ ɔnom woba ɔnom a yɛabɔ mmɔden ɛnɛ yi apɔmuden sɛ asi baa no health insurance no ɛyɛ adwuma ankorankora deɛ ne aban deɛ nti yadeɛ a wɔsɛ yɛhwɛ ɔkwandura a wɔsɛ yɛde ma akwa yɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ na atumi ɛnso aboa wo anɔpɛ yɛdeɛ ne kyerɛ mu ɛwɔ dan aboabɔ kwantempɔn no so a na ɛyɛ amantransam soɔ no so hɔ ɛhɔ ne abɛbɔ yɛn ho adwa a yɛhwɛ na yɛaboa ma apɔmuden so atumi afa ne ntoma pa afira ɛyɛ 0244 575799 0244 575799 anaa 0241 784645 0241 784645 na afi Jubilee Hospital so watimi ne mpanyimfo atwetwe nkɔmɔ na ɔmahwɛ ɛnso aboa yɛduru Jubilee wɔn so deɛ ne yɛakyea ma vida pamadeɛ wɔ hɔ nom a anɔpɛ good morning abusuafoɔ ma yɛntwa yɛn ho mmra no ɛnyɛ asɛm ketewa yɛbɛma surprise nso so ɛwɔ dwumadie so yɛbɛsisi a twɛn yɛn nkɔ baabi a
mo he best man capsules and yasa pajamuno enua hini no enutan no ehabama no yasa de bia ka ho amemu ayedene papa onum ani chirebeyin na be ma na ekro no best man capsules the secret ni say best man capsules and a man no no asese yensi me fom o be ma bia ma ne sanka bi so sisi na ya the new best man capsules ura baby eto no bia na ye be ma bisasa ope the new best man capsules is Child Herbal Center Amwo Suhum Hamza Street and Akofa Best Man Capsules ayasa shemu kina fufure kura dia ba say the confidence kura peja na manwe obia to bi nkomani kunu ewo fie be ma na niji a wato nyom no na ba no su fili Pedro Bito Akimoda LB Amwafo Otiniba Kennedy Drugstore always Trumesi Drugstore Kufisco EK Esima Otazungu Junction Masari Drugstore Nkwantanum Kuforidia Beno Pharmacy and Delight Pharmacy Kede Martin Kumi Accra Repash Nana Buache and his workhaver. Oh, Padua, 020-8288-099. MMA, when you miss it, Yenny, Nanebo, Kingenga. Jack, you know say all work and no play makes Jack's a dull boy. And you know, Briefland Hotel say after a long stressful year in school, bruh, let's have fun together. Yes, I mean the pens down pool party happening live this year. Briefland Hotel, Ebaya special. Now artists on bill. Emrich. Yo, what's up? Ebane rapper bass and Kwan. Me time pe course chatting Kwan. I don't like throwing stones. My to say Jonas, me watching ya glass and Kwan. Embracing ye, the winner of Onuya TV Kasahari President. On the 20th to 22nd of this month, September, Ubia and Shame Ewo Briefland Hotel. Achimo Danin Kunkwe Chani Hueshianina. Yes, Briefland Hotel is the pens down pool party. Ebeye bass and Kwan. Street Life Entertainment, Young Vibe, Nova, Kwame Destiny, Homeboy, Kwaku DLC, Kojo Express, a 20 cool Ghana cities, halfway, 3 solid days experience, enjoyment in Kwan, 20th to 22nd September 2024. Charlie, come in your numbers, come and rep your school, make it no fade though. Joe, don't be left out, bruh. Let's have a lot of fun. Activities, snooker, video game competition, rap competition, swimming competition, table tennis and dancing competition. A lot of fun. Ever cost Sardino. Ain't you know, man, you know what it is, Jack. It's all about Briefland Hotel. DJ Sambil, DJ Shabu, DJ Icon, DJ Talk, and DJ Diamond, Hype Man, Ranking, MC Zion, Ice, and Kobina Kosti. For more enquiries, Freya on 0249 957 40 and at 053 44 87 617. Now, if you want to be part of these activities, bra, pick forms, a cool rates, only problem, gra. Briefland Hotel, your ultimate experience. Hey, Efia, me who watch papa. Bra, Nancy, Yadia me yade, and you don't for being a chair me, kumi about here, and Casabre, a dibone. I don't mean I can want to na. Bia. Kumi herbal tea there, a bois Emma and Kwamo ni pedrium jan nasu ye, Nesenya, Modin, Ekutia, Rahudua, a woni pedrium. A tea bag, and a pebia, we back with the 2 so shemwa, military bears do ecosidum and terminal, now one nom, and ran so sad, but what did we are wokoda? And if I do pee, and I know Kumi herbal tea, nibi, I would do one dance here, or how would be a woni pedrium, Kumi herbal tea, a bay if you amount. Shannon so say, or bar pin for, or be on Makoda for, and now without in Frisha, a dudia, a dray won't me and numbi. Ubenya, Kumi herbal tea, a biato, I will be our tone row. Kumi Herbal Tea, Yesumo Herbal Center, and Adwuma. Dr. Paul Kumi Minta, that's Yano. Ubeti me afreno, it was 0248 716402, 0248 716402, and 0503 785656, 0503 785656. Kumi Herbal Tea, ana, a immune system support. FDA, AJ, a ready and atom. Yes.
Adansifo a edwin baby a obenya adansie ho nyoma a ne bo wo fom say blocks, cement, iron rods, roofing sheet, F-in cancer roofing systems abama ho. Omotonton durable colored roofing sheet, alu zinc, rubber and plastic roofing sheet, galvanized roofing sheet, smooth aluminium roofing sheet, rough aluminium roofing sheet, color bia na size bia opebia no obenya bia ma ho. Na seba no roofing accessories nso a say ridge caps, valley gutters, rain gutters, side stream and a silicone. F-in cancer roofing systems ewo long span roofing sheet say IBR, self lock, omo size ahodo nyina and a face standing seam. So we long span roofing sheet order achan 4 days. Now the good dinosaur acting in free home. Estimate to be obey amount so a free. Omo carpenter for a what experience ye didn't hear good dinosaur pa. Chese Achimansa enclave hadie a dinosaur body a dimba cope and obiaka. F-in cancer roofing systems. Omo hollow block and a quarry blocks are add ding and also size ahodo nyina. Cement brand bia pebia. Utu atong and now to the Adwuma. Sabano iron rod and swa or size ahodo nyina. Afe plastic TNG size bia any color bia. Corner molding, H-clip and a U-clip. Watch him down, baby Alcobia or the Koja Okwa. Na sobe trash him down. Ubetua bibika krebi. F-in cancer roofing systems. I supply anya quarry stones. Quarry dust. Sauton your woman so 10,000 Ghana cedis. Or more Chadia Shronko. Your special packages and man sorry. Schools, any contractors. Building materials Ohiano. Sausikan and Swan. Ubetmetuan and Kakanka. Send your Utu Susuno. Nasa Swan. No abajin your mano. F-in cancer. I Adwuma over 30 years. And into a whoopie anim. Ome Pania. Abo any cement no. Omonko F-in cancer roofing systems. Brancha. A war in Tiamwa Hotel Junction. Abo Kwanso. Omoswa. A person F-in cancer roofing systems. Abo Modan so mom. Na say uhian chance ya debo dan so ene adanse ho nyoma nyina no enfa mani chrem achem dan adwakese no na chi ho no a one Kia station no ene bonhwe ne mu ana frɛ 0245 979311 and 0201 515367. F-in cancer roofing systems still anointing. Hepa mixture. Usunumbi. Wow, Royal! What a state-of-the-art kitchen cabinet. I promise so. Kitchen cabinets near Fedodo. Mashedapa. As a boss, I have eyes for quality, durability, and affordability. Metrese, adia eye papa, a beche, nani boso e dafom. A free will fear the bower office was stuffing chairs, wardrobe, beds, office tables, and chairs. Nina ye classic. Ukrafri abrochana. Abroche hifa. Me furniture works nina ye Royal Furniture. Akimoda opposite Ohima Junction. Hotels, corporate bodies, and crank nina. Sawo pe quick delivery with ultra modern state of the art furniture finishing dia. And ye Royal Furniture. From 0244 588 448 and 0248 100 248. Royal Furniture tea. Ma peneso. Oh, yes! Ghana Tourism Development Company Limited, managers of the Big Three Tourist Site and the Tourism Society of Ghana, Eddie, the Big Three Farm Fest. Bremo, Naunim said the biggest tree in West Africa, and Yamfinsha a Henum 500 years. Hooray! Anuti Yebugadata, I was the biggest tree in West Africa. I was a team a Prokumase, 21st of September 2024. I'm a Panon du Kay, Najmedian Ashasi, Na Penny Bebe, a granny for your bed, Jenny
niana emufra mpenfo mesriwa obia timi baby esan say 21st of September holiday abudia bokoso bini say ludu oware ampe dame playing of cards Gary Hawkins pick and art match the drink oh my god bouncy castle and a face painting abudia ni die me kanama jadan enjoy of for fa wono manu abusu nyina emra achim aprokuma say ben achimoda na the big 3 fan fest no onto fa wo be shambi me say ye begie niana your MC for this event achinkwana na minum bremo Ghana's international killer bobonia dian kan kwame yaboa rate 30 Ghana cedis per nanim we are going to take you to the history of the big 3 abakwa sema for big 3 no ye be kani nyina de achiremo say dwumadie it is under the auspices of Ministry of Tourism Arts and Culture Promotional Ghana Limited and Bell Beverages Ghana Limited Edwin Sika Abetayich the big 3 fan fest oh bia baby I'm your wa say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. Eti yasanso eda etiefo nyina ase sama makwa bakwan sonkoso ede eba aye asompempem adiatum kasafide Ahenkan 93.3 FM so ma tidumedie ana wasugusu awo etie no asedani bi enso eko ede ama Ishak Herbal Center na wono so aboa ede best man capsules no de abedwa so a enya asem keto akora okọ suhuma Hamza Street ho eho ene won butu omodi ndrei enso eba eye edwa so na edi mema asem ede ma omo pa 3 points no ama mema no egi ni nyina nya asem keto atu so onya bi emmoya na wabomodi apedro no bi na abobo sanse edi asem mayen na eboa ma osisi no emutimi ye den kama na watimi awura eye wahuo odofo no utimi wura ni ya afi wonsamrane no eye miwura ti mema na ye from miwura ni nyina no asekire no utimi wura ye manuoma konkan wa sa title yemfa ma wodo hyase na preje wade nti best man beboa ama wonsa aka na ni nyina so ne se ba no nam yadewa ahodo so nyina na eye best man ane ye de etu ase be ma watenka ewo from adwi bebiri enu se no be fa best man bi ne wabobo na etimi enso aboa sanso na be ma adwonso a eche ansana Johnson so aba no na wabomoden enso ape ye best man bi na eno so etimi aboa manoma akonkan be ma de bo ani a peche na sam sisi ana ho asane wo eno ye ma no achiwade omo mpe kora pe best man bi na ebobo na etimi emwa yani ewo odane ne patam ya ne beko LB amwafo ochini ba Kennedy Drugstore always Chumasi Drugstore Kofisco EK Asiman ana afe so no eye Masari Drugstore na ya kwakwaje eye best man capsules ni bi enso de fi wono nche wo keda Martin Kumi obeko sanso ana owura ansong so eton bi sanso na mo amokofodua no eye Delight Pharmacy ana mudi mani be kire sanso na Gibson Pharmacy enso eton bi ohene na herbal so ajibi ede aguo no mo enkapuni mantamu eye repatch ana afe so no na nabuache na Kingswalk Heba okwa usabetimi akando ni bi ye fresh 0244 966 043 0244 966 043 na 0208 288 099 na afeno best man no yesu yen setimi akabi na aboaye di asem ede amaye ma menkwa ahoma no so na se de meka che se ne ye surprise no afi yekodi nkomo mene the captain in the morning oboba ofori amanfo kunya kasie yi eja ono ena ya na otrem na ototo nioma ena warompa boana hye me ne akora mesumi hyenhwe ade ti egusu atoto nioma kakrakra captain no pa good morning na apoma na me adumo na wonso oba ade adaroma eja kakanga kra yesu egusu a egusu hwe akiri na wo boy man so yeda si nyame hira oja esa na watwa no na eja yesoso yedi akire dia ya na de bebre ni se obi edi wachi na ebia wuni honom a na de akire jana na watimi so ahwe akire eno no kire ekandini a nipa na odi na chi no oye eti yeso yeda si bebre amen
obiara bi nti wo nso so wonya na wo nso ama obiara bi sure sɛde yɛbɔ nko a wodin no a na ɛno nkyerɛ sɛ nko a na sɛ ɛsoro ne ɛyi asase so nyansa nyina wotie with little opportunity bi a wobɛnya no make sure say you share with people I am a tie catcher say my philosophy back when I say we rise by lifting others. Sure. And yet big deal be more going to man so. It does say. Where the aja tie fonso so ma feel pa na so munya abotre. We are very fine. Sure. Ti ne say be say Daniel surprise o mo kakra mo bi ahu say bibia de da yie. Na enkomo aja egu ye na pon so a anopa egu so a ye die ba kokra de sisia na ye ne aja small scale mining for di mo nkomo awie eye the issue of galamsey yi aja sisia no enho asema soli gidigidi yeso enim say galamsey yi enho adi kan soli berebi a ye tetetete ho eye tax force kura ne ade a ankosiaga sisia baby okun na duna ye abunga mafa ye so anopa yi aja akura so do anu betum bi na so adwen kyerɛ agya yɛ nyinaa yɛ kyekyere sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi apɛ ɔhawi enso ano. Okay, me me that see bebre. Once again, my main sign na mase mo ma baso ni adwuma mo ye wechi. Then ɛbɛyɛ we will still keep the charge. Na yɛ mbota yɛ metumi abam ti my main sign mo ma baso bi mu. Team na ɛwɔ hɔ ni nyinaa nyankopɔn ka mo ho the news team and any other person and also a continuity. Talking about the Galamsey fight here, almost empower him kind of not only your Bobo Freeman for BBR or Beba radio, including sports of program points of Kramunya, a coin one. Almost they add their voices to it. The prime focus, Nina said, you're betting penny for dream at the SC one more asset, yes. I've started reading a lot about Galamsey, Crampy, one year, Ube Narudiako, Abenyo, Tesui, Nakaka, and another Danku for the NPP are buying by, and Galamsey, once and it is never true. And the Ama Saba limelight near. Omanpenine commitment yɛde tumi share ne nsa from the very beginning of ne amemu or catch Ghana for say will be putting the presidency on the line, even if it means that Ghana for will vote against him because he's fighting for the interest of Yina. He has no issues with that, but unfortunately, along the way, and I feel dear Drew, dear Drew. But Galamsey fight and Kasasi illegal mining, I shall say somewhere in 1989, and Anado wasn't president or do maybe our interest to become president, but no Yama May. That time 1989 I can seminar. Now even the former President John Dramani Mahama or no so now interest of their president. Indeed the fight has been with us from time immemorial, but the thing is, Bentina, Adeba, Quaya, Kunhua, Kasa, the Timheni, Yabutaya say a bit defeating on the yin to yin defeating. And only one big thing I was saying, I think I've been the Koso. Now, said I will kind of say, if you bring here, see a Quintia Galamsey, Yatiti committees, name a whole lot of tax force near Kenka. But the things I agree, and Yadia, yet in Yedisu and Kunim. Assembly now, somewhere, John Dramani Mahama, Bresso. And at the time, I know we were Yunus Husseini, and I know a minister who used to military, so they best fight this Galamsey manners. And your uncle, who see Hormo Mahama Yariga Baye, or so he tried to be used to military, maybe I. And another uncle who tried to be taken over, the police, Operation Galam Stop, the drones by a moon, a do baby craddy, the CB technology, the apps be by, yet a CSA chips be embedded, almost the best of friend is saying, excavators, necessarily manumanim, into the BBA, the Pacrono would be an mobile money tower from almost so situation room and a whole lot of things.
yes, also to Operation Halt. The Minerals Commission is also Ecocoto, Speedboat, BBC, River Pratt, and Cobra, and so. But yet, and Stocano, Yakwa, but I think I did back meeting here at Shinkana food in our businesses. I know that most of them do know. As the Casa, yeah, you beat near the Contia Galapsi, say. I do want to miss a question beyond pay you. I kind of feel. A one idea. Odia in can't come here, boy. It's the him for Chimabuabu. a Chimabuabu, a one idea. Ababu mine. And they say Ababu mine for the hour. And I think being about mindful in idea. Ya won't be baby and read Unisiano. That's an Nura. Oh, okay. Presby. Yeah, Presby for the. Ye two galam sewa in Can FM. Na Abuabu man, because you ain't even cool, you think I want 7 you always say so, and you know, fishing where you are quite. Now, you know, yeah, are we serious in fighting this menace? Ghana, ya womra do on more and right about your friend abatement. Almost a law. They should, you know, come out and come more about this abatement in infantry. Oba ye memu ha no more. You see, near Sassibia or Maymu Inura. So you can see, we have a land that we need in Inura. We have no ownerless land in Ghana. It is this thing, and I see, and she said, Asasibia, in the phone of Mukasa, painting as now, exactly. Asasibia Ura. It is a two galam say or Krubiso. Na Ohen, our the catcher is a unim. Na a DC or the catcher is a unim. Na and penning for our may speak with us or the catcher is a unim. Na in the ancestors, it is near a fruit so. Near a cock of a baby at Nadania. Ye who quite a fast over this thing. I mean, you know, you to me say, Ghana, ye near Sassibia at the Hawk, I say, assassinate Nira. If we sincerely want to combat this menace, say you. In fact, say already health threat. This friend is saying illegal mining and this land degradation at the brain. Yeah, wo nkwala ibinom science ibinom science so yeah wo nkwada bi wo ha omuni to obi ho no ya wo no oni be ma oni oba nti you will be able to identify say we or ye be ma na so your ba. All these things are happening in Ghana and at time now. I even say Ghana hamre be a friend of abatement. Abatement simply means say me basa sibi so na me ba be hu say obi fa kwamboni so dia ya dey say illegal mining ya obi bia me hu ni hobia no pay emra no I can arrest that person. Upon arresting sa onipa no I will be able to go and see onipa or share chira or yes ade no it is a mabasa sibi so na say illegal mining wo ho no mo a onipa na me ba be to wo ho no. First of all I have to arrest them. The children who and was something bisa almost say why they do mobile. If they refuse to identify with the power do mobile then we can hold those people responsible. They will pay for their consequences. But your main and they are known why yes say we am 4 years and 4. The question is see I no Professor Paul watching the report or the buyer. Upon the solutions between Yabuania solve Galamsi na the buy. We should ask the presidency this morning. Then another Kufado or my Ghana food in our bush say, even if I was so then the presidency to swap obey, I funny true. Professor Fremponi solutions or the buy, you know. Yet the year June in the year. Attorney General Babantine, they issue white paper by rubbish portions of a panel report. Committee on Rangasam and Benin at TO and a committee the recommendations in the ABA.
committee no one gata mampani tie no assign ebe rubbish on report or mom de buy. If you tell me that we are sincerely fighting against Galamsey, I just the main problem is that you need a political will, and two, our politics now mudi ababi remuno. And on the answer and we go catch them for say by mama Galamsey, and a way to see, and a way to see. O share one can some more can. Almost this Galamsey no so warm seat 2020. Yeah. Can we say that is why they don't want to talk about it this time? Because the things are doing, over the media, no matter more. Yes, media, but I want to single out your friends and multimedia, especially Joy News. They have been very consistent on this thing, and I think all other media stations, they should join them and let's do this. And this is the right time, a decision-making time. I was see you and a one penny food to the affair. After my can yet in Qualasams out. I am very insistent, now it is becoming poison. You would go any bit in Yakutu, I better crazy to a babeno. Yes, I see a seno. Yes, we are seno. On that way, no, Kakramitinia can say mess ramping for young fat, young personal interest, any greed, you know, or so because of the unknown selfish interest, the unknown quality, no, they are sorry, for it. So I think this thing, I was sorry, so they have to take it upon themselves. And let me use this opportunity. I mean, pennyphobia, pennyphobia, or more. I shall say, or more come okay. Preach it. Or mine, it is a sermon, or preach you, or sorry them. They show videos of how devastating the situation I can hear. And Namwa, aquatic, young Namu free moon, and also yes, if you was sorry, and I saw one penny for, there's not a time when I baba. I saw one penny for almost live a call Galamsey site Cobon Pine at Wega. That be a true child. This is the time when I was saying now you wouldn't say a serious thing. You preach you are sorry, young fan school. Now, yes, posy or man for who the health threats. Any institution swa a dipper. That they are in a between with you. Who Nipanoa also Quacker Galamsey because we need you, my yellow. Who understand you are endangering yourself? Who don't want to how can see? Because so almost so chill or how near money or when they more or yamba show. It is a serious thing, and I like how all the unions, the corporate bodies, they are all coming together, adding their voices to this thing. I think so. We have to re-echo that. Now you're pushing very harder. Now you is as a book with the toy, they go and talk with the and the final question on that. Now we for this time and say, yes, I see as San Quacofa, I say we are by a Kamasem Galamsey. I didn't in a presidency. I would do almost presidency to so on carry him for the ecosia. I don't know MPP as party, only issue in a statement. I don't know NDC as party, almost issue statement. The two major political parties, and what is President John Dramani Mahama bringing on the table, I never solve this thing. TNC also a bar, Obobe grantee amnesty, Eddie Amawa, Yachi Omakwaku Gumuno. The difference being then on the day back. When we know how so what actually sometimes we be any moves I know why we are yes. When you lay back and you begin to reflect on what is happening, you see that Ghana where you be a near channel. In fact, you pop bonker more, the radiant so you more on my way a bear more than okay, so an opinion is small scale minus for no bon commanding in say, sir, teachers unions for name, health sector workers for ya will come as we. Well, most times, and they say,
Kabaya cry, Yamfa Tabono to small scale mining, the Sonic Yai mining ne cry for some time. Now, Yashi send you may, Sans of this, no can be a man for so ye galam say no. No, by Adrian. Tabono say this to galamsey, and I say former good to whether we ye and as a winning year. Meaning, I won't do that. Yes, Sipay. For by a year or two, Ghana, how many good for the net brace. So, yet the tabono to so yet to see a quackle, train you or more, you train you woman, ya, or my license and your bet check it. And no kind of didn't know more this our community mining in about by it. Ya, Tibi Bree. This is solution, one say, I've been yeah. You took them say, oh, my staff is in then we are highly irresponsible. And I was here too, if you are going to we are your friend saying, oh, we are assemblyman, we are DC, MC, whatever. Now, we can't them say, you took them say, oh, my staff is so, you are so irresponsible. We have to charge you for a felony. We are irresponsible person. So, okay. You use the abatement, you know. So you use abatement, and I'm a kind one. I actually say, as I see, it is a better sub on the person because I'm more able to honor. Yancho, they will lead us to the prime people near to me a moment facing rather. Okay. You took them to us as I see this one. I was saying, it's me who go for crowd almost 80 seconds. Yet the tableau says already a mere. Ever quite better for Cacoy, consumer and Grandia. A political will. We should ask someone, Benny Kufado, is he still interested in fighting that I'm saying? Is he still interested, say, or the presidency that told line? Can you catch it? And I just hear where you interpret when you could be over the Quaco Water. I said, oh, maybe I said you were dear ye. We should ask them questions. And it has been. Galamsey issue, no, I can't. I pray that young could do baby, is you who buy a thing, dear Medipa. No, baby, I can't coincide. Baby, I'm talking about I saw for no moon, find a sermon. Sorry, now we preach the church members, now we show videos of the chair. Now, Chairwoman's and swear was so many a year. And what Bible move that we now could bo Nippon so bo Nippon or the assassin here then keep and tend the land. Yeah, because it's happening. Okay, so another topic in so that a year upon so no a year NDC Amanyo Kwe when you have electoral commission so and yasam ketwa. Nyankopon ya Adwuma September 17th. Omuso meti omwagu montene so ayo ye chede atia electoral commission ti wo mantamu bia na se mansini bia no NDC fo obekwa akwaje EC office aboso ade ya voter register no chimato ewo ho sa na montuo nso so sabio wadwene unim die mu ohu ni se ne kwan so no NDC for position or matiki on say omobekwa call ye demonstration at the EC, with all due respect, you're unnecessary. Having said that, also interested on my point, and that's on the issues no my reason. And also, on my issues no my reason is very important. On my issues on my reason, I said after voter exhibition exercise, Baby who said even who call Pusiga constituency transfer of vote as a ya transfer nkrofobia omo ankasanka say bia wadwen pa to abawo atwoma na ye transfer no so there be mababa betena aboabo which is a part of that constituency inti sanete dia mayi mi vote fi atwoma ho me de ba aboabo na mababa betoma abawo achim dan constituency eno no eya wo nipa na wo tu sa na mo no. And then to say you are giving your consent to a vote transfer. Is that
almost NDC for discrepancies almost over who say. Who are Jimpano or Wababetan Abuabono? Who can't try at many be say, Baba Tanabu into Muni voting from the battle, any bow Hosono. Me and you vote to the Fiat Tomaho. And your Baba, who can put down your name. Only Moshi. If you will, or friend saying, error, NDC for no even ye, I will put cigar, for example. I am a chain penning for a green bar to say, a electoral commission for say, pussy garden. You transfer microphobia without their knowledge. It's your best friend. More than a million will be Yampamo and it's true. Oma transfer microphobia, Oma than any panocrano, no Inca. About 20 people so another call police station or see the police station, Abuabo, thereby. Never before by Ubedu on when you say, oh no, Udin or Achim down register. Now your hair and Udin was decide Achuma register. And no normal trail emergency on the intent terminal, Omwa Ahe SCC. But and aside pussy guard, the no more train penny for agency so my yellow. And one more NDC for so my sign regime 250,000 names are and no so no illegally ya transfer from parent homes and the code before from. It's no sanity there easy for recommend yama won say Emma audit firm be na me audit your voters register now the question is what me I provide the pussy guard here with evidence. Who provided them our woman to one among but these 250,000 names are mostly offense illegally on my transfer. Yeah. I don't need to be for evidence the answer quite. So now you say 250,000. The very day I received in Ketia chairman, all Quaco submitted a year, friends, nomination for presidential a year. Candidates, Mahama. When I walk Quaco catch electoral commission for the say, the monthly, I don't know, Cocoa one. Cocoa one say you're 250,000. Also, I want to mean by evidence and for example, 250,000 are you here? A constituency A, B, C, D. Who say another matikra say action say proxy votes. Say a proxy you say maybe on that day we need to remember to abanidi because of maybe a juma be make up be and maybe I'm a home family man. I was saying to me I can't say be I mean to me 20 agent pankon kotomame. Yeah. I was saying me no me ya away say my church has been passed on Kotomami. The material will be passed on to man. And no, just say, almost first we are offering and register over the buy. A chance constituency, for example, not proxy or honor a zero will be in one more or year proxy or chance. But later, no one who say, a chance a nipa a higher proxy or honor. A quay in Muram say, first a year with the buy. Na ubia nye proxy wa chance ya. Nti din se mo de register ne buy na fe de yem say proxy akoso wa chance. If we na discrepancies in the PB, if you have the hardcore evidence, just submit it to the EC. If you no they do it. You evidence. According to that court, what do you mean corner you be throwing words around? Thinking say media Mackenzie on Kong because to me for human Congo movies are. Until now, almost 250,000 people are illegally transfer woman, and I said mistakenly transfer woman. And if you are more parent constituencies, they call constituencies. If they have the hardcore evidence, they should present it to the electoral commission. Electoral commission, so to be presented the more. Almost so you must say because as a electoral commission, we now hear referee. I buy a quack to we are referee also we didn't see say the DM with the hormone, which is a stakeholders never acquire by say they were going to ABCD. Now went to one among one. Now hard mind you, election is not an event, rather it's a process. Into the economy process is media. It is an NDC for if they are able to provide this 250,000 people now more can whatever. If they are able to provide evidence, a said the pussy guard the anomaly and more to one among one.
then we are good to go. Remember me through words there, but 250,000 in the electoral commission, changing a China. Hong Kong independent audit firm, member of the state, register. Register. Okay. You can't just hand it over to anyone because classify voter register and say a security document. Political parties in the year more will be because they are stakeholders to about one or one. That is why they give them saying copies. Who do you think that's a letter commission, on good dining, we move and go move dinner, we need Panama auditing and as for. And in any case, Dr. Afarijan Abreso issues this year, sorry. What they did is they set up a committee comprising NDC, MPP, and other stakeholders. If NDC follow, they have genuine case backed with evidence. Hardcore. Said a pussy guardian. 250,000. Almost 1 year. Because he did a mangrove room is there. Letter commission in the air. And they should present it. The letter commission, they can set up a committee in America. Okay. So no one should on the first one bedding. But say was there, catch and supporters say, Conco, the it's much ado about nothing. And don't crack, you are not serious. It's our old taxes and 1 hour the year, but baby, you always is here. All the old taxes the year you must have any year. Okay, I think say because why didn't come say ya na timia boy na watching them da kan nsusumu na yetimi so a chechere ho kakra no pay my yamfa ensi ha no mo esa brain nti ti yebehwe se watchena so na kwanya ne beba biem a na yetimi so asa ato aso biem yeda ase no pay. Okay, this me that papa but briefly answer na mako on the echo so wale no. Okay, yeah. Maame no we system yeah. But it's a serious dent on omampania baby chiri. Featuring and not just with featuring. Maame no or MP no so could be or your cousin. And Kabiru no or also so ekoko pribino. Or also so you aid or your juma office. You will be you are telling Ghanaians to say, young folk may moving in Ampamount. Now one can open back door. To me, Fred, these two people you work with them. Where your cousin, where your special aid, you can't call these two people to order. That's what I say we should hand over Ghana in Ampamount. And don't forget, over the security presence and that was so heavy. But yes. Obi to me penetrate your cocoyes the security services are what Ghana how they should set up. And we know it's just, a boy and so say and in 2020, 2024 about what I was saying to share near maybe if you ever said that informal can be one more to me remove name but it's work as I say a year. You should quickly do that. Penny baby children or chairman, they police council. Yes. Nana Danko Kufuado, also commander in chief, Ghana Armed Forces. Obviously, they should come together. Now, in free, fair, transparent, and peaceful elections. Now, and fast to be in Papam Fambre or Ghana. Okay. All right. Open yes, you are CB Yane the captain in the morning. Marching Jumedi Chairman Hine Enono. To a new one manager, Messina Nemo. Deputy Manager Ahenkan FM eneja anopenso so no said ya ka kire o man ye nyina na ye kekere eti ono so enwema hodo anase nsema hodo de ye na pono so yedi mu nkomo no ne nimdie na ono so ede aban said ye be ya Ghana yesu ye nyina bi hu said ye no maiko ya asemo wale asem na de ya my fast dan bi so emfa emma yesu mo Heba Center. Womode kumi heba tea no diaba. Anope wadaro ma wo bi a so abobɔ bi de. Ombo bi so de ane ka ho. Kope bag ne ba ko hu. Na wate de agunso hie mu. Mani so ni simani be se du afi yembo.
wonum wie a na wadidi agu so na etimi enso aboa anwumere de yebehwe na adidi awie didi wie a na the same process na no yate bag ne ba ko de agu nso hye mu ne yama na su adi yes man be sedu so ahu na afi no ya nom na etimi enso aboa manoma akonkan na adure nkonya bebre tin yi eboa ema ebo nyarewa na se nipadua no ho ban de free yarewa hodo ho ema yade bia anto nhye wo so na yarewa nso ahodo wo nipadua ni mu no so nya ekomu pe a ekotu ni nyina se de ama ho ma nkwaboa no ho den me pa to enye ma oba pemfo abofra a woni mfisia no du de ekronye ma ho sanso na oba tan ma akora no fo so no etin yi enye emfa ma ho se wo odane patam a yekona na twumasi drugstore amo afo pharmacy ochini ba Kennedy drugstore na yakwa kotobi ho ye woso aduru a ye kobra Joe drugstore afi Brian drugstore Bosome pharmacy ni akotobi ho ye wa chiase a ye ko fa ya drugstore Bra Mike drugstore na ye kwa koto aduru ni bi enso ho ye wokeda ye kokwaku amo pharmacy ni akwa akwaje ye de na aboa manoma akonkan Dr. Paul Kumi Minta wono ana nyankopon nam so a wode eye tin ede aba eti person ni Dr. Bon komo 0248 716402 0248 716402 ana 0503 785656 na wone eye Yesu mu eba center epanyini a wotua no Dr. Paul Kumi Minta Bon komo ede afa Kumi heba tin no enso so eho no so so achi no mepacho enewa bio store bi na opanioma ahyemu a said ye beya a man for so beba ho aba betobia no abomode de ani akire mu ewo eye Frimpong Enterprise adwumawura no ne papa ya wadi enso ache enti no aboa ama enei na adwuma na se etre o se provisions ne de bra betu de nyina bi fa firi ne ho eba no aye anwa oyo na afe ntofen ene biscuit ne mo ne nyina akwakoto eba no emo mepacho de ebetwa no konkomu anase bag no na opa ne nyina akoto ho sugar na se sichire ene eye gawi ne nyina no okọ ansa betimi ato akabi entos ne de agu pipa mu so ahu tintimantos no na yesiri ano kama ne nyina akọ ansa betimi akabi nya no ko a eno achi no million ni do Kabel ni nyina no oton bi wo no eto nchen ade de ye hunam dua no enso aniye o pesa posa mena enku ene eye nioma hodo e kan wo samena de odbesi nioma so hu liquid soap ni nyina no okwa won sabetimi enso akabi de fina so ye wo no eto nchen a mofra amuji nimde wo se mososo no wodwene mo ho nti wode enwoma ba na se nkrata de aba de obetwetwere mu ni de obekenkan ne nyina ebi woti notebooks no any size books A4 sheet ne nyina no kwa won sabetimi akabi pen pencil no erasers ne nyina woton bi sanso na oba busumi bia no yenhyehyɛ yɛ da ho ɛwɔ sɛ okɔ afikyire so ahu afiky komu no kɔ wia wɔ sɛ osiesie ho kama na timi aboa enti sanitary pad no wɔtɔn bi mmɔfra no so de besiesie ɔmo no ɛno ɛyɛ diapers no ɛno so ɔtɔn bi yɛatɔ no awie saa no wɔse wasiw dan no awie ɛwɔ sɛ onya palox bi ɛde to ano sɛ de bia konfo bia ntimi bɛbɔ wura wɔ fie hɔ na ɔmɛwie enti palox no ɔtɔn bi touches ahodo ni nyina woto bi insecticide spray eno entefre ne ntontom bi omo haya na dwo no so ahu ni nyina no ye de kum omo amanuoma enso eko enkan wudu ani ebekire mu ewo eye Madarina Hotel ewa Chimodan ground floor wonum ena wabebo no ho adwa wo boa emanuoma so eko eye enkan wasanso abie eye another branch a eno ne de ode ye nyina ne se ode ton eye adokodoko de mu omre na kosi brand friends soft drinks no ena afi eye nsuo ena ode eton se de be ya ye dwumadie bi edi animu eno eye dwabo dwumadie no ahokwa ya twensa from no mo ba ebetima onya bibia ma wo mamom de afom minim ansa kwa na ebuso mo ekwan so ntinsuo ene eye soft drinks no oton bi ewo no ma obetimi akwa kotobi so person okotunsu na akoton a akwanya enso ewo ho eno ewo achim odan eye mobile ho wo eye GN Bank dan no enso so emu wo Nesta Electronics nyina ne butumo wonum eben NIB eye skakra bia no enso atena ye tia no ahye nso na another branch was bie no eno de eye electrical items ho adwumadie na chese odi ho wotonton eye eba no cables anase bulbs ana lamp holders ni nyina no ton bi multi socket ni nyina no ye nneoma hodo a wotonti electrical gadget ni nyina no ope ho akade bia na do ani enso akire mu ewo adwumadura electrical shop na wakwa akoto bi enso ho eno no ewo Liberty Lane ho
wɔne akɔ na story building no ana ɛdi animhwɛ yɛfrɛ 0244 89 75 25 0244 89 75 25 and now 0242 111 236 0242 111 236 na afei no yɛtimi so akɔgye nneɔma no bi aboa ma bibia akɔnkan ka na sɛ ne nso Frimpong Enterprise ne papa yɛ wadi akyɛnti no ɛade sɛ adwuma no ase gu so a na ɛtrɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa na enwuma sua enso afam wɔ no ɛnɛ yi sɛ wɔbotaeɛ nyinaa no sɛ wɔso bɛtumi ato nwoma sua so akɔburam ɛwɔ suapɔn mu a ɛne wato adi wɔ kotokumam ya nom a mɛha ho bebree ndwindwene bebree Akim State University College sɛ menka nkyerɛ so wabɛpiem ɛwɔ abobɔ ano bra na afei bɛgye nimdeɛ bi a wohwɛ anim sɛ wo nsa bɛka afei mpino ne aduonu nan ɛne afei mpino ne aduonu enum nwoma sua hyehyɛ pono no soɔ no wabie no akwan mu a ɛne first degree programs no wabie pono de ato so obiara wɔno nso so ɛpɛ sɛ ɔnya nimdeɛ bia no ɔmmra na ɔmɛpeke forms no na wɔnya akwanya nye nimdeɛ a ɔno so hwɛ anim sɛ ne nsa bɛka wokuta abɔdi nkrata SSC wasi ABC ne nyinaa no ɔsɛ first degree programs no wowɔ ho akwanya sɛ ɔde ho bɛhyɛ mu wowɔ ɛyɛ SHS anaasɛ school to aso no gyina pɛ atwatoɔ wotwerɛ wo so wetwato ɛfɛ no sɛ wasi na wɔso admission forms no ayɛ krado bɛtumi aba piki bi nti wowie ya no na kyerɛ sɛ wotoa so HND ne diploma holders no mo nyinaa nso ɔsɛ akwanya wɔ 2-year topper program mo so bɛtumi ade mo ho ahyɛm na aboa ICA Ghana ACCA CIB CIMA ne nyinaa ne abɔdi nkrataa wokura bi a wo so bɛtumi apply o qualify wadi mfisia aduonu enum de ɛkora wɔsɛ akwanya da hɔ de ma wo sɛ nnwuma sua no wɔne gye wo nko ade a wɔn no bɛba sɛ wonkuta wasi anasɛ SSC abɔdi krataa de bi kora wodi haw san sɛ woyɛ mature student ne sa yɔ so ntino yɛbɛmo atwerɛ nsɔhwɛ o paase pɛ akwanya da hɔ na nimdeɛ bi ahwɛ anim sɛ wo nsa bɛka no watimi nso so agye ama bibia akɔnkan yɛde yɛni kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ akyem asane wotra ma mu sie na school campus no ɛna ɛwɔ hɔ nom no na deɛ tie ne sɛ obi bi ɔpɛ sɛ ɔkɔ KNUST na ɔkɔgye nimdeɛ bia no kae ne sɛ school yi atena yɛ no anasɛ na dwosuo ɛwɔ asantemanta mu na wahwɛ amena bɛtotɔ mu ahyɛntuadeɛ boɔ wokɔakɔdɔ baabi ade wotiri bɛto ɛho nsɛnkayɛ school fees aboɔden ɛno nti ɛna ɛyɛ Akim State University College ɛne school yi akɔ apam a wɔnom nso ate ase ɔmo tete animdifoɔ yɛ mpatamenti sɛ wokɔ Akim State University College na wowie a abɔdi nkrataa na wo sa bɛka no ɛfiri KNUST ɛna kyerɛ sɛ ɛɛba ɛtia no ahyɛ ne nso yɛkɔ abɛfo ntentan so ne apeke forms no wɔ hɔ nom a ɛyɛ www.auc.edu.gh ɛbɛbia ma wo ɛbia ma wo a afei no na nsɛmbusa yɛbusa no ayi a no wia ma mpanyinfoɔ ɛnso ɛnsa timi aka wasamete na ɔmo sa kan so ɔmɛto ɔmo sa afrɛ no afei no deɛ wɔ akyire bia no ɔmo ɛnso ahwɛ atoto nneɛma de ama kama ɛnwoma na yɛsua no ɛba ne sikasɛm ne dwadie ho a yɛsua BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Computer Science, Banking and Finance. Yes, BSc Banking and Finance and after BSc Human Resource Management. After engineering programs no BSc Electrical or Electronics Engineering and after BSc Computer Science. Akim State University College a discipline excellence and development. The greatest name in university education. Yefre nenchiremu bi aka chini ya Jeffrey Mpenfo wa 0558 633957 0558 633957 and 0207 163787 0207 163787. Akim State University College for one so asye eno no ofa no akuafo munyim asom na muntie ono ba ye ya da bia obekwa na abo adada ntimi so do so no yetufu a wuntie ye ene obekwa ante ade ne nyina ne se HJA Africa NCSIR one ma kan bom ena omode eye wo ye asase ye adra friend se offer ede aba na ebo akuafo no papa na adura yi eyade se abedwaku a ewo se wo mo ahwehwe mu nyina no ye de akoma wo ma hwehwe mu ma gye atomoti ye Ministry of Food and Agriculture for agiatum Environmental Protection Agency for one so agiatuma ebo adwuma na de utobi abomoden fa offer no 1 liter no ubetimi de aye asase ekaba semienu ansa na watimi de no bae no so ahyehye asase no ase na aboa amanuama so atimi akonkan timu amudua aburo emo mango cassava ne cabbage entos ne de eka ho no munyina no momoden na monkope offer ne bi na emwa mo kama offer open dodo mu atu a
ofre 0257315132 0257315132 na wobɛkɔ ɛyɛ ɔdan May market wɔnom Tapes and Details Agrochemicals wɔ hɔ kɔgye bi wɔ hɔ saa nso ɛna Mr. AJ Agrochemicals ɛnso wɔ ɔdan Abenase Farmers Home Agrochemicals ɛwɔ Asaman Kɛse edwam hɔ nom akyem ɔdan ahotɔ Agrochemicals ɛnso so ebutu hɔ nom a wɔn nso agye bi ɛtɔn akyease ɛyɛ Biscay Agrochemical kɔ na kɔgye bi saa nso ɛna Francis Agrochemicals ɛwɔ ɛyɛ abam okɔnom so a onsa betimi enso akabina watimi atɔ wɔnom so ahwɛyɛ ɛno no akuafo kyɛfa no na nyakopɔn ɛyɛ adoma 21st September 2024 esi memenda na saa memenda ne deɛ na wɔtwena wie ya na adwuma ni hɔnom saa ɛna nyakopɔn adaro makora na fofi da bi ɛhyɛ wɔdoba asi na wɔtwena wie yɛbɛpushi de aba ɛyɛ na wɔtwena de di kan yɛ doada no so ahu eti wei no ɛyɛ ne gye nko a yɛn nyinaa de ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ aprokuma ase ɛno ɛwɔ apoyɛ mantamu asane man so akroso mansini ne mu na yɛkɔ no ma ɛyɛ ne gye ne yɛkɔ akɔgye esan sɛ dua kyɛ sɛ ɛsotrɛ ɛbai na ɛwɔ ebibrem atɔyɛ ɛfamu no esigana yɛasase so ɛno yɛ apoyɛ mantamu asane man so akroso mansini mu aprokuma ase ɛhɔ na dua yi ubemu baabi a esie ne sayɔ so ntino empanyufo yɛde ɛyɛ bia yɛ adwuma ne esie bia ɛyɛ dua no esie no ɛho adwumadie nyina ne wototo nyina hyɛ ɔmo nsa yɛ Ghana Tourism Development Company Limited wɔn ne Tourism Society of Ghana for aka bantiri mu a wɔn ɛde dwumadie wato din sɛ The Big Tree Fan Fest dwumadie ɛba so ɔyɛ afahyɛ ne nyina sɛ dua no di mfisia pɔde ɛyɛ 500 years ne saa yɛ so ntino yɛhyɛ ɛfa kakra na yɛakaakae kwan a dua yi yɛfa so a yɛhu no yɛ so yɛhu yɛn so mmoa ɛboa ne nyinaa yɛbɛkyɛ ɛho ɛnso nimdeɛ ɛwɔ dwumadi no ase anya asɛm ketewa nyɛ no nko a agodie bebree yɛbɛto ludo wɔ hɔ ɔware wɔ hɔ dame wɔ hɔ spa wɔ hɔ so gari soakings bɛkɔ so eating competition bɛkɔ so drink challenge bɛkɔ so anya asɛm ketewa adane deɛ wa mabia wayɛ ho mmɔfra anyina ka ho so mabaawa ne mmeranteɛ ka ho kɔkora ne mmerewa ɛka ho a yɛ nyina yɛ kwakɔgye ani saa da no ntia ya edwa anɔpa no nduni afi aseɛ na ka ne sɛ no sɛ ɛyɛ 30 Ghana cedis pɛ ɛna wotua ni gye bebrebe nyina akio 30 Ghana cedis pɛ ɛna wo etua MC for the event no ɛyɛ owura odi ahenkan kwame yɛboa yɛnea ɔno ɛna ɔbaba na ɔbɛtoto nneɛma nso wɔ dwumadie no ase ama nneɛma akɔ enkan na ɛno akyi no ahenkan Keda Fest ɛno nso yɛ dwumadie ɛda hɔ nom a ɛma mmɔfra ɛnso so akonya na ɔma kyerɛ deɛ ɛwɔ ɔmumu so ahu eti wo abɔfra bi onim nwomoto onim asa ɛsa so ahu onim kasahare so ahu rapping no nyasɛm ketewa woyi nsɛnkwaeɛ so ahu ne nyinaa no ɛyɛ adoma kyɛdeɛ bɔmɔden na sɛ dwumadie fa no hyɛm bi na ɛtumi aboa ama wɔno so no ebi akonya bi wɔ n'anim a ne nsa ɛtumi nso aka enti forms no yɛato apete school so wɔyɛ mpatam ya nyinaa na mmom ɔbafra no kɔ no kɔbusa mu nkyerɛmu na sɛ forms no nya beduru ne school mu wɔnom a wotumi ba ahenkan na de 3.3 fam fiduam ya akyem aboabo na ebutuo presby school no mu wɔnom a na ɛwɔ enti wo ba na wo so abɛpeke forms no bi de ama ɔbɔfra no na wɔtumi de ne ho nso ahyɛm na mfasodeɛ wɔ mu deɛ ɛyɛ bebree kwa ɛyɛ 0244 878763 ne yɛfrɛ 0244 878763 ana 0245